Pedi amasam. I also know my friends saying, "Ya dwa mami abre." Mami nchia links. Onso so ubu adwuma papa. Adwuma mu o. Adwuma mu. Oze. Chiame. Minchiao. Chiame. Nanchiao so yesre. Se o che. Chiame. At the same. Nyame adom pacho na so e. Me ho ye. Pacho you. Asa unia aye boko. Oh. E dey na esi. Hey. Sige. O de e fa na tete. Enko fama. Oh, sige o fa na tete. Numo dromo. Ni bon. Numo dromo. Thank you. Sige. Sema ba. E dey na esi. Oh, se da bokrata no. Ensem bebre. Se de tie bia sige ye bekan. Ase. Ye bekan. Ene me wo Ghanaian publisher wo ha. Me wo Daily Graphic wo ha. Me wo the News Center wo ha. Me wo the Accra Times wo ha. Ena me wo Ghanaian Times. Ni nyina wo ha. CJ na me no we ye adwuma wate. Na say adwuma de bia me no na ye. CJ o de he ma me fa nko the Ghanaian publisher mo wate. Wo hwe ne fa to so me ensa ha say ya. Asem eda ha no. Yesi Intertech Iconic Enterprise Limited. Bosumi ya ne da na etoso edumienu yese wo chaado. Lada de kotopon mansinimu. Ena memma kantinke bikita tuo ne mabane asensekan ne asekan nyina sije ekobosemu wo honom ko sese ne matwetwetwe eja awonti no ehonnie a chese sije o ma sese ho basabasa de o mo betumi de akwa de o ma fa de ko eni ade na eno no mo chese obi ajapade a esias enye ayi project kito na sisu sa no unsa da bokata na de ato nche ha sei enti ne ma o mabubu no ne ade nyina no enu no kakra no asi akasi ho no kwa no enye small structure CJ enti no ye de koso na eno na da bokata yibo amane so operation director wo Intertech Iconic Enterprise Limited o ye fa na Eric Nyakom na wo chese ase de pa na abufo ma wo de ato police fu anim se animanimu ya no omunye hwehwemu na babia samrantie na ebedi sa dwumani free no omo emma emra enkasa na omo echese company no enam ne CEO so ena wato asase no a eho agapade yese asset liabilities ne ade nyina na omo se asase no mo te so no 2014 CJ omo kita land title certificate since 2014 ya echese omo enomo ye chese asase no yo modia sa wo hwa asase no ene ye ho 7 nhyehyɛ wo so komu nyina ansa na asase ba ye de nyina no omo ye ho adwuma awie na eno ena wo mo echese sa ayi omo se omo sa ekito omo krata ya omo de etwa fasuo wo ediafa project anasa omoja pade a ewa asase ne ho ena chese ni pabonfo abeborema abesese nioma no mo chese na asase no maso ho ya na ewo high court a high court wa Accra ha say no chese akwaniaba ne ade a ena ne aba bedu ba bi adru ya asase no ekita o masije eno no nipa bi akodi omudwuma etisa no ha adwene pa na ha the impunity with which nipa bi tuni ye niema no sorry. Asase won't kwa. Asa wo man sebi yet brim and brenim. You know? And Charlie. Young quite. Yo, Matisije na eno dan chenso a LGBTQI bill ya me no ekasayi na ewo mrase bedwafi a omogitu mu kokodru se na wasama mpanidi ne sasha se no abanse samba na eye 8th parliament se ye 9th parliament enti de ye nim ne se no saba ko na bill no omogitu ni nyina no awu CJ awu enti afa ne yebesan abanyane ne biem abekenyan no na omadi wudwuma eno no mampani mahama ehchese bill no de it is dead
ewudie se de mekan no ano na sese no wɔkyɛ sɛ ebe sampo aba mra se bedwa fie bie ma CJ enkonkɔyɛ private members bill enkonkɔyɛ private members bill intendo no ebe ye de mampani na nkasa aban no na sponsor yo de beba intendo ɛho asɛm da bɔkrata yi abomu amane nyina ya ɔkyɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ government sponsored ɛnkyɛ sɛ ɛyɛ private members bill na ɔse bill no ɛne if parliament no ɛne wubo mu na wɔno de wɔse ne nsusue mu no wɔgye de sɛ wɔse yenya enkitahodie ɛwɔ saa enkɔbɔ no ho na wɔsan so ɛwɔ gidie sɛ ɛkɔnanim a ensakraye ebetumi aba ama ɔman na fa ne to opafra wo sɛ ye no wɔka sɛ asɔman ɛne yɛntete ya yɛwɔ da bia yɛfi ba ɛsom krompa yɛwɔ mu no yɛhia bi na yɛhia bi obimpo ɛna bɛkyɛ yɛ de yɛnyɛ sɛ asɛ nim dada na so nyina mu no mo bɛhwɛ ɛho kɔbɔdie ɛne sɛ de wɔ sɛ entotoɛ no ɛkɔsom na mame fa wo ɛnkɔ da ubakrata daily graphic mu na afa yenhwe de wo ha se enra omampani John Mahama ena wo gina ha eja microphone achi agine fufuo ni nyina ne se okopie mu ewo boko ya wo kye se eba no boko ene omasumdue ne mentebe ho ase a ekoso ona na ni wo so pa eda na koma so na de wo hwe nim ne se omo ekoi no nkita wudie bekoso na afan nyina mentebe ho ase wo hɔ na nam so ma etime de sa wo ha we nyina ba no wo mo behye na o ma yefri hɔ no ama asumdue ho nsɛm akoso tanse ba bia asumdue wo no empuntuo so hɔ pa ɛno ɛna da bɔkrata yi ɛbɔ emu amane wo hwɛ ma ya na empempe no mamprusi ani kusase communities ne ntem ɛna ya na sansensem nyina no ɛtai ɛsɔre epie ɔmampani Mahama ɛsɛ ɔbɛhwɛ ama asumdue aba sa abusuako nyina entem na eno eyade ba ko edikan ewo na mamuo ne anisɔde hu na wodi ebedi ne dwuma no ensahwe no okoye nsansampo no obekɔ no wodi security agencies akandefo ne nyina esiaye na enra hwa na efekeke kyese security agency bia na mu leaders ewo sanhye mu na se na mampani ti ho na panyifo nyina so wo ho mo nyina ebo amane ekyere ehyehyɛ ne bo omo so aye ready so omo beboa ama bibia awie peye na ɔman na sumdwo so ma ye bi pa ene de kito ɔman na sumdwo ma bedre ne no mo bekoso aso aye e de abo na mamuo no ama asumdwo ho nsɛm akɔ nanim na sije mede wo ekɔ da bokate fa to so aduonu baako wo hwe ase ya asema edaha no eye giba Ghana Independent Broadcasters Association ena wo mo sese no wo mo atu anamon ya sa anamon no wo mo de ekɔ akosi kwa high court no mo de injunction akotom sa ense Ministry of Communication and Digitalization ena Kenneth Ghana Limited sa wo mo demand sika every TV channels fees ene sika bia ya illegal fees bi omogigigi wo mo hono ma no no mo friend contribution link services na eno na omogigigi sika no mo susu se emra kwaso no eni sika tu bi ebam nti obatu ho na mo da kwakodan high court se onhwe na wontena so na onsi Ministry of Communication and Digitalization Kenneth for kwan yo mo tumi ngigi sika no emfi wo mo enchen na security chiefs nso enra o ma sebo se o mbebo mampani amasumdwe akoso na amampuntu aba no eno so ewo ha na ohwe ne fanso to so dumiensa CJ say no tipaye nso mampani Mahama ehye Ghana fo nyina bobra na obontoa ese odi nipa asoafo makoma duosia ene ebeye dwuma CJ aduosia o ene ebeye dwuma na aduosia ye okan ye na ye kase ye keka yesi CV sa ego mampani office no nye CV se ketwa ye ka CV asenka me hoyi na me pa kwanya se motime de befa me adwuma mu na me di me CV de ma ye suku amakọ experience manya na me di ni nyina bremo ene ese kenansa na me de abeto na apono so me se ken na ehwemu na hwe de metumi aye eno no de koma nana elegba nana HR chief HR yes nana elegba na oni ewrabna mo ne bariki sumo ne Derek mo ne omom kaka ho nyina Richmond lab no masinkonya enu bi na sese atuma mpani yo yesi CV segu se yesi de gusin room kra enkomu enkomu lobbying bia koso CVs and your file you kwa ya pale ni say aso akwa attorney general ho no ma court ahodo akwa advisor ya se egu onum no nya sebukuma
and yet said yes identity paye na chese mo de Bale Fresh Center na so nyina mo no mampani eguso eye na adwuma appointment na eguso a ekoso eno ye hu lista aba wa paw aso afom akomako edu yo mo ba abehye mantam edu ho ensem na eno no mamenfa eno krempo ho asem ma ho ansa na makomanim nti mamenfa wo enko the Ghanaian publisher ne fa etusu mienu na memobo aso afo no a o mampani ama wo makwanya memobo mu din regional ministers okay into Northern region tifido mantemu no Ali Adolf John Adolf John o mampani abonidin oti region John Kwejo Japan oti region Volta region James Gunu okay and I am bonidin so may Volta regional minister Eastern region medium Mrs. Rita Akosia Ej Awate and I am bonidin Northeast Ibrahim Tia Northeast region Ashanti region Dr. Frank Amwakohene Branty listening about no Jinidin pa of all the all trendy pa and me follow no be so you're very active so TikTok near there okay so of your mampon or your mampon this year I see akwasinsia krumunia ni na say I see Ashanti region Dr. Frank Amwakohene Upper East region Akamugiri Donatus Atanga Upper East Regional Minister Designate Ahafo Charity Gardener let's say Mami and Sanoa Womudin Pie Hano Yetosumi no Ahafo Regional Minister Designate Charity Gardener Savannah Regional Minister Designate Salisu B Awuribe Savannah Greater Accra Regional Minister Designate Linda Okulu Greater Accra Regional Minister Designate metete initially na tema East Mrashebejani na nidini na mu Isaac Ashayo Dampton former tema mayor na nidini but as I omampeniensi obi na boy na you say asweve Omampeni ayo eti Linda Okulu congratulations mami ensa and so far 10 regions na aba no womudin wom ti Linda Okulu and Rita Akosua Ajay Awate and Charity Charity crowding afa hena ayira min CJ inti Charity Gardener ono so anti CJ to aso asa say you do know the buy inti regions aka no Bono East Central and Western North Upper West and no any 6 regions aka omampani Mahamadi edin beba abeto so eti no appointment ne dia asase nti sia ho ma na sayempa ba mamunya den lobin so ba bia de fa no hu say ho na no de pa betimi wo mu CV sakudu omampani ho ne say enya obia enna omampani betimi ama wadwuma say boa no aban santi anso so a na yenti say obia granti interview Canadian di omampani ho ya woni ade unso so fam dia betimi aye dia boa no ya na faboa ya na faboa ayo ti sija tufo na aja ya fano sa na yera Dr. Gideon Boakon CJ ma menko economic we the news center menko de fa etoso enan na Gideon Boako ka assembi ewo ha na ya hye unse nra me hu post bi a oyeye ebra omampani abedi akire kane mampani abedi akire ka se oba obeyi 11 afi ho ene ade ene de ene ya abansesamba yeyi oka na sesi ayi de yenhwe da bokrate ne fa to so 9 na Gideon Boako na eka se so yetano North abaton pese so mra se bedwani na wode kokobo ema omampani mahama na abanyi ese omonhwe na omanfa eto foforo bia amfa kire se ne ye omoso mo babe 11 omo beyi 11 afi honum no mo fa eto bia sanfa enkofa sabu akwan ema mesem sansa mo so mo yi 11 afi ho mo yi betting tax afi honum yera kesa to forcing eko vetting committee nim no chese ne first budget obeyi sa to emi enu nyina de afi honum to mo yi afi ho no omonhwe sa omon konkofa eto bia fanfa fikire ema na se omo yi 11 se omo se bon so omo de eto ne eba na
aba besi anan wose no de won bedi omudwuma aye de ombe bia se enkonko basa na enusa pempen so no so wuye no waye fi ho na eno ho asem da bokrata yi e de enchemu aba na eno achi so no yese edwoma hodo no si jafutu aba ne se fire extinguishers no edwoma hodo ni bebia nipa dodo wa wo mo edi dwa no wo mo hye so mo benya fire extinguishers ho no tena bi yete kin se eja to bebia ni odimika no waye extinguisher no na matumi e de aso ano sanse miamia bebre no eja toto ho no ma fire fo bekwa kodru no na obi ani ho no ma okita extinguisher ayese ka se de na me yakon sije obi tumi duru bebia ne ka na wisie wo ma eje tom oni extinguisher ka se begina nyina mpo so ekwa akobo no bekwa kodru no na extinguisher si ebi nim eba no sa no ne kese ebehia kozi se obi be na ma na ebekotia benya extinguisher aba no na agensem ntafutu ampanyefo de kɔ ne se omma amonhwe se emiamia hodo no ano extinguishers ebe wo ho no ma eja to ba bia eja no ehya ketwa ansa na beye kese ombetumi aso ano we eye futuo ya assistant Dwaso we eye futuo assistant divisional officer grade 1 ADO1 Victor Jan ono ye bunu East Piero emodum jadwumako no wodi ema empanyefo so monhwe na omfa eni dwuma na manso takrase ema fo so na ede kai omampani mahama ese wo hye ne dwuma de ese won kai wo mo omakwan enye na omehwe ho asem enka ema wo msije eno eni asem abana opeso kan bi yeah and on fire service for kokoba wo mo de boya abana okwa amanone a kwasi broni nyansa mu no waye bibia ye frɛ no fire hydrant se eja eto baabia waheda le pipes ni ade a enei se fire service machine ni kura car ni beduru hona ni nsuo sa ka hona fire na wonya bi na wonya nsuo enne ye mise ye ho Ghana ha enkran ha fire hydrants ahe ene wo ha ene ye wo baabia fire hydrant ni aye kura dan crazy so Mawie. Sige, me so bia sidi dan de si fire hydrants no so me na me ka kire wo. Ghana ne wo no. Wo se den ye se ne century na ye wom ne ye anibie bre. Enso bre na ye ne ye fa ne se na ye bagimi bre sige. Na omu sisi adan yi akwan tutum baby a ye de bola begu ni ade na kyese bibia wo si noda. Enna ye se anibia ba no ede na yehunu obia peso osi dan nipa no ba bia osi dan no emfa de ho se ye kwan mu me se wotumi nampa wotumi se kwan mu na wona mo be kɔ no akoto obi fie na oso san wachi wasene da ye sisa kwan na ye street a ye nam so no ma ban bi nkɔ so okɔkɔbu sa dan nagu ɔne ni benya problem ɔne ni benya problem san ka chen se mento aba ma because ba bia me se me dan ye sie no wa ba bebu dan nagu meanwhile no kase nim se ho no street mo no wasi dan oman ya timu no abna ha ho nkasa mre oman ya timu no ya politics be ye sige ye nru ho but ye bompa se ye nru ho nso na sige ye ma me Joanna de we kan Owana Jan Kujo Amenfi Central na se bedwani Owana sige yo Mexico wa hu dia ye and I was Spain wa hu dia ye Owana ena oche se na koma so ade ene se de manfo ebedi ye nti de oye ne se o se akatua se wa be yemra se bedwani yi akatua bia ese fata na ye de be ma no odoneti sana katua no e de ahye se enwomasua kuadwuma ene apomde ho nsem be kɔ nanim e wo Amenfi Central abaton pesua no so CJ eno ene bɔhye ya wode atum na te se MP ya obae so obedi anyame adom manfo ama na kwanya so medi MP no na katua nyina no o dedicate e de ama ne manfo enti na te Amenfi Central momra se bedwani ona bojan kujo ne dia wode atum eno no da wokrata yi e na aka e ho asem e wo the Accra Times emu na mamefa wo enwie e wo Ghanaian Times da bokrata mu asoafo du ne de ya boboso ama e ho asem e da ha e na via regridco enso na energy minister designate yera John Abdullah Jinapo chese enyade a ensusue bia wo ba bia na nkita ode bia ekoso ese wo mo de ba ekọ akoma ankrankra bi na wahye amaneji atoto enema ose bibia sa eni ho ntebe mo manfo no enwe ne ho na wo hye da bokata ya ne fa etoso edumienu so a ene ema fefa mienu eda Ghanaian Times anim na ema yi eye professor
Nana Jane Opoku Ajiman Vice President Mampani Abedi Echema Omanyi na wode atuja so Mampani Mahama one ni swade hunu no ene se obema akwanya obebia akwan ni apono ato honom na eye enyini abaye ka enyina oman sikasem ni nyina ebenyini wo kwan pa so na eno achi so omanfom asetem ebesesa no eno eho asem na ye kan na we eye 76th annual New Year School and Conference ekoso won kan ha sei na Professor Adom Nsem ekotuja na wo sha Vice President ewo ha na empanyefo tete bi so a eka ho no wo nyina so ewo ha ya University of Ghana na dwumade no koso a wode ensem we akotuja sije de Ghanaian time da bokrata ensema odiaba anopai na mabobo bi so ama wono ti eno ene ensempi no a wonsaka da bokrata no a wa obehunu ensema ewom ya kenkan bi emame na ehunu de ekoso oman Ghana emu da bokrata emu ama ne yesije enie why me de wo asi ewo